Minim se kwasia bitini be be keka ne kwasia sem keka jimisem se santene ontimi ntu kwan ko Canada no kwasem jimisem be mpanyin se oba wa jimia tesem mo nipa ono ne nimnyansa na se be enso ankure makura gusa bi kwansen ni mu a sia ne bese se odasani a yedi gold ama na kwa akima a yetwa bo ato so okoba wo se kaaba se nipa ne yedi konkontadwa yemfre no enema ebe konfo kan nye bi nipa ada omo de ya na ye dam ne nkeka bi na se bi nipa no wo hwe wiase pa obi bodam wia na afi wa fi dam no na okojimi bi se ye ti wiase ne nyina nim se jimi e wo wiase no ano wo sesen dam se mpanyin se wo ware ba na omuni ho a da bia se bi kurate wase nti de do ma hene ye ne saa na aye sese wa firi nyansa ti ne nsam keka no se bi wasi jimi kwan so yeso de empata no na ye de so ka ne na ye ba akwa ye beka na pe na se wajimi na akosa se sanu awutwa wonhwe se obebisa bi odi wachi no na akọ ne saa se koye wi a uto amanam asante ye oman ansa na oman bi efe ne Ghana eba eponya ye dia epona beto asante mama e dia faso be fa ho o ba be hwe wi be juice ka odi jimi ne banko adia ye de jimi be yiwa amon se jimi ne wo mu a ye wo bi ne mum se bi ye ne se bi afidie badwemba tire so da ye nenam kani di adia no a odi ne sika hye ne botom ne dia na mum hia ni di obet ade dia ne bo de wonte so sika hye ne botom te bi na do ma hene ni so ma hene ye awusua na no ada na sitine twatuo ni mo no na do ma hene e kire se ensem bi a achiame ede to dwa no na nye ho aye ne ya pa se de ekoso obno honom no na ye de ho ntansa abo no ono so be keke bi ya enya asem keto akora asem mi hunti ne esi nkonya ya ye be bobo ho no na ansa na no yenko na yenko tie video no anansem ode to dwa ne bi ne ba ye be tie sim na what can be no get no bra na ba na boichi boichi a no interesse se bi un petro ba e no interesse petro na mo obi e kama ba ko se obi o ka bi fa ye ho na ye no bra dia no ma fo me ba mu se me ba na ye no ka me be na no mo te ba aka na nsa amama di birthday no 24th Nina pass it na. Na sanye na ni no di bani tutu bi mae. No kure ni ni moya. Na mo sabre yi na disisi no. Ni asem ni na ba soso. Me ni ma mu se bi kase bi ebia. Ndi edu ba bi na ade no ba no. Na ba shada na ba twa ni ni firo. Sabre ade ya ba ka ka wi. Nana osage for CIO doctor and no possible prodigal and what's that here bring here in the year aka the busuka da ya beka and nana na sabi yo oda ni be kum so no to about from ababa and also the cancer also the cancer na sabi yo yan kai yin na no ya asante ma na ne ba na gini ya otisi oda ni be kunso man tu da ma ba ya no se ya gaza asante ya ka asante ya ka history books ni mo wo anyo be do anto so ya me ka ya ne be se be ni shi me dia o kama ba ko sante o ni no kure dia Nata, no macran or friend. Doma for Bessie so a year 13 century, I drop work for 30. I am young. Body, let you come. Yaya Doma, so in the body, let you die. And come say, or the enemy, I had a two. I never friend. Yaya has a 14 months to form. I am in here. No, you know that I was angry. They know how for the young for. They said, I would hear now about Doman. I would hear now about Doman. Not sure I'm about to go on papa. I'm not to be, I'm not to me, I don't have him. And the other, I'm not also. I was. Then you say, already never go to back. I am.
for the ocean will say. At the ocean will say, men, I know the land was being. We need this guy. I know the land was being. Men say this guy. I know the land was being. Say, oh, my scar. Maybe I want to hear Grammy or Kaka. If you don't come home, I'm an I say, send me. And then they shall go. So when you are back. Now, and I hear what they want there. I shall say, my group, or and be up with this daddy. Etiabusia do ma hena asem okekan no na yekotie no mira mo akwa baba da wase mejusu obru oda madam ho di che etifo me di nana danso abiam kwaku mene asankarman hene achiame hene sabi e kan asankare a e wa asante achim nokwasem so ne se oye okufo asante hene na no wofa no no okay chese oye yukuni. Okay. That's a final brene. Another my hen say nano achame ebra ira betu kwan no crying. Say ira bo so de ekoso obro ne pate mu a enye na woso mo hwe na wo mu jan no say obedi ne sister years ni mu no. Na nsem yi bae no nya sister yi de won so ne ma bia so bi do be kan nyina na waka no na asem yi bae mo gene say. Ye di kan meda otumfo nyankopon no ase Nokwasem onne ebre ne da odi amame ameso meka atiasefo na sida kese so akwa amasabi kuro nyina awura santema awura kotoko hene sida kese na mde manu sabi ye tiase ye wo hodie enim se bambofo yesomfo sabi asantema gina ye ni sikadwa sa ti semni bi base ya ya ne de ani ato sikadwa de ani ato kotoko hene zempanyi se ena ontete ba no na da bia da opata abontentokwa yewura sante so ompata abontentokwa da bi ti semne de ba ne saa na wose yesoso sabi yedosom na de woma ye nokre no ye ka kire nipa ani adasa ontun futuro nkofo na ono soso etia atibi sabi yewura ensem ona no okwa oja ye fi ha odi na chi jaaye no okama wiase nyina ate se ebre ye ninka so nokwasem na yampa so sabi yewura ababa suma santema mfinhia aduonum sonnie sa eti se dia ya sabi yewura santen kwadoko yin onkyere bo obeja ho akọ nokwasem ya waye ni yesu nti na nam so amen na wiase nyina ehu no ebo abodini a santen ni dimpam nokwasem na minim se kwasia biti ni ba be keka ne kwasia sem keka jimisem se santen ne ontimi ntu kwan ko Canada nokwasem jimisem sa na sebe mpanye se oba a wagimi an otesem mo ye se nipa ono ani nim nyansa na se behia wode enso ankure makura gu sebe kwansen ni mu a hia ne behye nokwasem na meka me wiase nyina so ate se odasani a yedi gold ama na kwa achima a yetwa bo ato so okoba wo se kaaba se nipa ne yedi konkontadwa ya mfre no dabida fisa wagimi nanka eno so sa da nchan a se etie eniema ebe konfo kan nye bi ni pada dabi fisa ye wa hai se na komba yetushiri na komma ya yetushiri sa ti se wo to ne ma akoma na se o pada de aburu su ya to nchan wa na wi ya to nchan no wode kwa wode kwa yede fisa se bisuma ani uso dabi santin no yeja so omuntie ase a yenka ma omuntie ase se baabi obekọ bi okopem wa de break ekro bi afre ne Ghana onwe na santeman ho omman bi a sabi abemantam Ghana mu no abemantam sabi asante ho no eno na sabi okwa opre de ma tuti baabi na sabi o kasa bi abonum na apeso kasa me ete edom bi hu no na sa oso ye hu sabi wuti akonwa bi so a nya wa fe nya otipen nya oyonko ne sante ne na Ghana ma no ya sante wo nokwasem ensese ya sabi adi bu wiase amansan ni nyina no na Ghana no a mo ka ho asem na asante wo no ma na odi ne kui beto sami no kai so asante man edi ekui nokwasem ohina wadaroma okabibi se odi project bi na se otu do mampon no na ye pese ye di niam bi ba na kata no no mpumtu odi koso
Mfinhyia du se odi wakonya so no wonka obi ansem bio mfinhyia du asa ne nsem efi ne mu ba no usu se ne kwan so a ne etene se ebra se bi ura santehene onya mfinhyia du osonum no na enema a waye no eno ana na eda ne ho adi o santehene mfinhyia du osonum a wodi ye no enema na ono waye no eno ana eda ne ho adi no na be kan dabi empanyi si se wonim adwuma wo nsuro broni dabi ena se otirimu ye fa wo nsuro nti amwa dabi santehene abrabo a wabɔ no so oti ba bia na okasa na oye didi na no me ko hu sa bi ewura ni project bi kokoma masem ye na ho adi na hu mi yam hye bi yam wa hye mi ni se papa ya na minim sa santeman kwa ya sabi enipa ewo mu na odwene won hu se wo dwene na santeman na ankasa ho we say nyina nim say National of Chiefs santeman mu nesi sa upo ha na wo we say ya ne ahemfo dos no kwase ba bia de be ko bia nkwa ba ya wade ho na nkwa ba ya wade ho national no se free ha no mu a nkwa ba ya wade ho National of Chiefs ntimi free Kumasi se free ha no mu a ba bia de ko no nkwa na ba ya wade adentia se ye ne dos na nanu we wa santeman mu ne dos ye ne dos fi say aman hene asabi esum sikadwa no ye maako aduosian so yegusu ebi ba beka ho no kwasem se fie pe ba ba ye man no kware obeka ho ye dom na no so ho asem omo de ya na ye dam ne nkeka bi na asabi nipa no wo hwe wi ase pa obi bodam wi na afi wa free dam no na okojimi bi se ye ti wi ase ne nyina anim se jimi e wo wi ase no ano wo hyesen dam no kwasem na wadaroma ya hwe ye akwantu yi mu emu nsem bebrebe ebi se ontumi ko Canada obi se wakoye bibi wo ho ne yebeche no na enye no kore aye na ada ye de ye hwe se obesa aba omo nsem na ye nkontonkra ne se wo nipa bi wo Canada obetima afra bisa se yero oba na wa ama okay eno ni asema esa so omo from bisa na omo akro omo bisa ansa na omo abagika jimisam no se de ye pese wiase nyina tieti okay se mpanyin se so ware ba na omuni ho a da bia se bi okurate wasem so ware ba na omuwa da bia okura ote wasem kasa no doso je se obekasa ma uti anye ya bia na ofarifo bi ofarifo bi aba be pie wasem so na asem sini e kaso jai na je se wafiri nyansam okojimi mu nti de doma hene ye ne saa na aye sese wafiri nyansam ti ne nsam keka no sabi wasi jimi kwan so yeso de empata no onko na eden a do empagin se ye ti wiase no ye dwa nto we ferfo obi abedwa ato na afare pa na de wadwa ato ekosi ni so okay ano sabi asem bi si me fie na mtutu tumani an no se sabi panyimpa bi okrumu a meduma dwa nto akosi ni so a nipa am ne nanya no obeti atmas me de kwaso asomdwe bai no kwasem se mpanyin se obakwase na ose de me yonko ye ne me asemu aba no afa se esi se na akose enipa binum wo sabi oman bi efe ne Ghana num ama aye se papa no santen kwa no de nani esi ni so na wo de maaye no wafa ne se no anu no sese bio wosipe simpie so a okeka nsem hunu kire santen no ebia so de beba na bia de wanya kamafo na ye de so oka ne na ye ba akwa ye beka na pem to mahene kasim bi wo se obia ne nkontokwada obia ne nkontokwa manipako ni sunkunim da ekeka nsem bebre na wo kotokofi ma cha kakra no do mahene wasom hada na de wo ye die na de sa de ba ne tine se ne wo fa wo free mo obedi na de no so a kire sikadwa so a kire sebe otumfo pokoware nti won som hada na ne se onu ne kuro ne service interest kuma se interest okay ehwo na ye ne kuro patapa asem ene sebe mfani ma asem ene oye dom onu atuko ye ne oso onu ya asantema dom ti ne din a ye de kuro ne din ne doma no doma na se na meche one oye dom ne ye twa na su na ne pe na ode ko ye na okoya mbo no doma na se no ye dom ti mane nyina ba bi nke kan frani ma asem ne nsem wo se
So obi ka ono ne mpanyisem na bakosem na enye no kra obesi mu aka so obesi mu aka omisa ne ho na omisa no fo obedi na de no so wansu anche santen pokuare afi apoma yanko abi wotwe ennum ni nsia no mo no wansu ache sabi ya yewura pokuare na minim se do ma hene sabre na oba enyum na se oba dada ni nyina na wo honom no o ti sa dada na nanu ya na ani ete ne se akoba se sa osuru yonko na otaw na mpanyin si kura wa na bitu aso sa kuro no so wodi sa na mpanyin se sa wura fi kuro mi na tentemba wo yida dwabo ase se wayira tuatua wayira na ne yira no mu no nani beba no so obem se ade a meye na nsese meye no okay mpanyin se wutwa sapato no na obi ba befa so a da bi onam na obo odimpa na se wagimi na akosa na se sanu a wutwa wonhwe se obebisa de odi wachi no na akọ ne saa se koya wi a wutwa amanam tu amana na otu amana wo betom na bona sama abeya o ha wo mo house ho no obi beka se bi a sabi buru sabi so so obi tinche no kasa na no nsa ye mra ase ye lenient wo ho a ujitum ana wo se keka ye sa asem ne de amenyi ntum na nyim ntum tena na ne tene se empanyin se saman wo se nye dakoro ne anadwo sa anadwo wo wiase no nye dakoro na mpanyin se wodo a ode beba okay na yeti so de patapa ekwa patapa fofia wa so be hia bi na mpanyin se bufuo ntokwa yemfa bufuo ne pata okay na ne banyansani nya asem bia na sesi na se ba sabi sanse nyansa sem ntino ya na nyansa nko an e kan wasa bre no eto betwa eye bre nyina to betwa fisa sampasam na nyenne wo mo tete papa ya enti bo aye comment section ne say yenye bibi fisa wo mo tete na jafla dodo ne etene se on se maka o sese nyansani wo a yen kan wasem obedwam da bi na asem no so bae no sebe etire so daye nyansafo nyina wura ne santehene odi nyansa aka na semtini bibio ye bia so nyansasem waka kire sebe ne bane so onya abotre ne bresem no ye da ho bia ne bepie ne beba so ama mo ankasa ma hu se sebe nyansa de ni wura ne santehene okay na meka mu aso ati no wate se ewiase so na nso so enkonkoba se ebeka hinsem owiase asante ni dimpie na no se madam fubroni bi no ya analysis wo se wono mu a eba hinsem mu a omudin wo soro pa na no ya okọ se be Poland die no eya abrofo na atwa na nya se be abibifu o abrofo na abochenku twa se be etira so dai okay ede na no kura dem se eja senka eja akonya beba se be ya me nkonya aman no me se afidie badwemba asem katiri mu emfirim na ka asem na kasante ni tirimu emfirim o tinsem ni biba na se bi yakwa asetena na okeka ubeka so okutabu ena okan okaso esi so ga timi de ametiwa na mse afidie badwemba papa na nim nyansa sei iba bi anyimi yo dabi sante hene ni ba bi anyimi dabi na bremponfo na manhene na penima na henkwa na chiame fidie badwemba oni jai papa ne de ai se de adu ye hu se ekwan awasisu se ba se yehiesia no a ebia na sabi akoya kutibini si anem ni tuonu ye de fitata yeso empese bibisi okay no ye den a ekuro na wa na bitu aso no se ekuro ni wodi okay ti won hwe yi na omo hawo ba ko paa ye se womo se etoda ya na achame se haye me dia ha me hawo me eni ade no saade no wada roma nana che ya se kakra wo ho se efi apoma henkron aduowo aduonum son ena oman bia e fre ne Ghana be mantam asanteman ho okay Ghana me na asante wo sa be ne ho nyina ye fre no asante west ti sa asante west no na e hwanom na nete wo asantefo na nete wo na ntitimu ne mpaapaemu ema asebi mampanyin bi oba ye na adwen se se wanchecha asantemu a
ekuro no obedi so ahokyere beba no na kofa saa aman ne baa ya yɛse ɛbono ne ahafoma ntam no ɛho nyina na ɛsantehene dia rara ɛdɛ na na obesu akyerɛ sɛ bisantehene wanana bisa ho saa mantam no ɛba wa abra Ghana bi baa ya ɔmo yɛ ɔmo adwene so ɔmo free sɛ bi ɔsoma yɛ aborɔfo so die no akɔde wɔn ho na ɛkɔfa Ghana baa ya ɛnam so ɔmo a sɛ bi ɛbono ne ahafo baa yɛ ɛnkran sɛ hwan dia santehene brekum hwan dia santehene sampa hwan dia santehene including doma utie nanu ye wura ka sɛ yɛ ɔno na ne dia na ɔntimi a ɔnkɔ ɛno ne how kɛse ɛyɛ wɔn nti wapae n'akyi ɔsɛ mi hiaw fi sɛ wo ba ɔmfa bi nhyɛm wokɔ so a ɔnyɛ hwee nanu adeɛ bi a ɛyɛ mfɛn sɛ yɛwura krakra n'ani ano hu sɛ bi asafo hene akyɛmfoɔ ni hɔ sɛ bi n'aba ntoma ni hɔ no ɔkɔ kuma so na ɔde n'akyi gya amena nkwanta kɛse ɔtutu n'ani ano sɛ n'ama mpɔn de agya waa na agya meni wɔ ahwɛ makyerɛ wisi ahene san ba abɛgye ɛdɔm a edi akyire kɔkɔ da ase na yɛ bɔtɔ ɔyɛ no ya ne duru baabi a kasa no na obi bisa am sɛ nti sɛ bi o na adɔm ahene na ahemfo no nti ɔmu ntimi ntu ne fo ɛhɔ na ka me bɛyi na me sɛ papa no wayɛ asobrakyi o na ayɛ akabiantie woka hwee kyerɛ no adeɛ wɔ ne tirim a ɔda sɔre a ɔso ho daeɛ no ɛno a na ɔde bɛtena sɛ bisimpi so ano aka deɛ ɔpɛ nti bɛmɛna sɛ wabisa me ana ne wɔ mu no asante yɛ ɔman ansa na ɔman bi ɛfɛ ne Ghana ɛba sɛbi abudu ne adande wɔn se ne santehene asɛm ne si yeye na ɔfrɛ wɔn na ɔsɛ nyɛ me mma ne mo na adɛn na mo papa asɛm asi na meka mo ntie ɔde na no to asɛm wɔte sɛ yeye bi asi adɛn na dɔm ahene to mampanyini sɛbi John Dramani Mahama asɛm ne si yɛ wɔamfrɛ na ɔfrɛ sɛbi afidie badwemba ɛtira so daeɛ ɛtira sɛbi nyansa wɔ ma yɛ bɔtɔ ne apem wɔkyekye a ɛso amɛboro so amɛbisa aka santeman ne nyansa na ɔde kyekyere na santeman Ghana ma ɛna asante no wɔ hɔ ɛne mu mpo Ghana bɛto asanteman nkuro no dodoɔ no aso yɛ santehene ne dia ɛne ɛka wɔnte ase ɛba saa mesrɛw ɛponya yɛ dia na ɛponya bɛtɔ asanteman a kɛde afasuo bɛfa ho wo ba bɛhwɛ wie bɛgye uska danka yɛbɛgye uska na sɛbi yɛnhwɛ mu akwabrane so nyina kwantia ɛnya ne nan mu kɛbɛhoahoa no yɛbɛsosɔ ne so ɛnɛ leki yɛde hwɛ deɛ ayɛ no nanka wo ba bɛhwɛ agye sɛ otua sika yɛmfrɛ so sɛ bra bɛhwɛ wotwa ne video wobɛtwa ne TV o wobɛtwa ne din o wohwɛ ɛnyɛ wakɔ no ɔgye sɛ ɔde wo nan ba bɛhwɛ aborɔfoɔ baa na ba bɛhwɛ nti yɛn sɛbi wobɛtaa yɛ agye deɛ yɛmma nkurɔfoɔ nsɛ yɛ nsuo yɛmma ɛwom no sɛbi ɔmo wowo a ebi na atwitwa ebi nsa atwitwa tu deɛ wasi nkete sɛ ɔbɛyɛ ɔgalam sɛ ayi kɔ so yɛ yɛmfaa ho emu mpanyin sɛ ɔde bɛba saman ɔsɛ nyɛ da koro ne anadwo ti sɛ ne ne ho abɔ na akɔ na ayɛ no amma saman anadwo foforɔ bɛsan aba yɛwura ka asɛm bi n'ano ɔsɛ sɛbi eburu asa ɔkɔn na kɔyɛ ɔno nko anasɛ nananom bi nkasa ne ade osusu sɛ bere yi ɛwɔ sɛ mɔba mu bi ana sɛ deɛ wɔboa yɛn yaa ɛwɔ sɛ nananom mɔba mu ɛno na n'ano agya yɛwura ka asɛm no ɛyɛ meya kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ so na wɔka bisɛ abrɛmpɔnfo wɔ kure mu amahene wɔ mu na sɛbi onye so obi suro dɔm ahene na nsɛm ne bi wɔ no ma wɔti anyɛ yɛ a abufo ne nsɛm yi ano ɛbɛba no ahwɛ na wo akɔboro ne so tia so yɛ deɛ ba yɛ de abotre ne nyansa bɛkasa ama na hu sɛ wɔne anyansafo na ahyia ko wɔne anyansafo na ahyia ko sɛbi onano mfimfim mantɛmo mahene baako ɔtra sike kan ne mpanyin nsɛm kan na bakɔsoma na ɔse daabi aha na ɛsɛ sɛ mesom tɔno a de mirika ntam na ɔbaayɛ agye na to ɔno ne hwan no me kaidi no amebɔ amane enti ahensam deɛ untimi nkwati asanteman dabi untimi nkwati sɛbe kɔtɔkɔhene ɛso ɔno na di amammerɛ ne amane abu na santeman ama ayɛ akɔno ɛno nam na sɛbi ɔhene nya kasatia na nya nimtiabu sɛ wokɔduru baabi ne yɛ so yɛ asante mu hene no mu bia
Edina ankasa kreti protocol ama. The some more brochi ko hia bro ni bi no bisa. Oseme ya santini. Wan ka no a wonya ho ni wo ho. Dabi onu kro onimu. Amom. Nimu ne say sabio wonum ane Britain fo esu akon enfie pie wo honom. Ebe o mo twotwo no no akon. Ya ntro ga na di wo ho. Na tro Ashanti. Na ya ntro sabe doma ya tro Asante. So onum ne ye na kon ye. Sa. Nye onum ne sabe oman bi efe ne Ghana ne kon. Na omo ne nye onum ne Gold Coast ne kon, omo ne Asante ne kon ye. Ya bru onum je watu. Na nipa bi wura ase. Ma sabe abrofo no fa ye no mu. Na onum ye ya amantentam no. No mu se yentimi nya opema. Tie misa se so omo ne kro bi efe ne Ghana ne kon ya. Oye. Eno ntia de eti a eti we sabe o ye mpa ma ne nya ne akopɛ ho asem. Na emom sabe o na anu na me kene so mesi se wo di jimi ne banko ade a ye di jimi be yiwa no. Amo se jimi ne wo mu a ye wo bi. Na emom sabe yen ye ne sabe afidie badwemba etire so da ye ne nam. Tie mfa sabe ujimi na ajimi ne bi ma fa me yinsamo. Nana ya hwe social media no so said the mebunu bi ni wo monkrofo no eye wo so ene ade efon ba bi said the 10 year ni atro nsem a omo ka no asa babu na wasi so youth ya Thomas anti se bi esi hohoro no de ne be ka che wo no so ade atene se yen de ye di nkonwa ye di ahonhon ena tro no so asabi ye di bo Kristo som no ye si di wona ne wajani na wonkwa na awa asase so ena omonka so hu se semupo semumpo sa Asante ni wa Ghana ni ho tie bia na akwanya bia ba na akopa adwuma na wuti anye yi sanse wa watwa sabia to no mu a wonam so no akwa akotu eba sa ye de nya sem ne se aba no se eba ye nsem a ye nkantu ye beka atum tim de me asem we ndie me bu na birim meni ho hweka na abo akyekede se opanimu gya dodo a ensuo ne se de frem ma no ne basa na benya nkwa a ebegina wo so nya so gina wa wo so na no na so ma hene so oba house a Asantefo bi do mo sa ko keka enam so ma meti se akom hia ko pacho e wo na no ma nemu dedi kan o mabunu do mo yeye o se o mabebo no dedi kan ne se sa wo se na wo se mi ya no chese ne konkonsenti BBC a entempa ade eda ho eye video ti se video ne maaya me gitumo enye okay fese sa asem ne si ansa na sabe yewura eko o tia ne na echi akọ na sabio se si a kaye wo ba address enya no kurenti no ameto nanim na mabunu no wanya ne di se adwuma no die ne si ye e fa henfa esi he enti nsem ne bi wo no mo eba ya na anu yie no aye si one time wodwene ho enye yi yes asem na kaza wu hu enkontompo ne na braba na wo sabio se ba se mabun esu awo so a ka wo nkwa we ka wo nkwa we okay suma hene ka wo nkwa we tinya no kure me yi sa asem na no enya no kure ti me ka bi enye yi nananti enye hu ma nananu me wo bono honom so mo ba som wo national no ewo menhia said o musi ho eti ho ye yen no ba men ka asem bi so kire o se sabio bono ho no enye domani suma nkwa na ye aman hene a mo ba national enti ya na wo so wabisa wo hu se wonum so aka ne ya na mo ba obi do mo nsa tenete won so ana okay se bechem e wo se bibuno bechem wo hafu buti so mo nyina ba national sem na America national okay enkransa ba oba ye ba no sebi brekumba oba kuri si akwaba tuabodomba omodoso enkro ne doso anka mpesa mebubo mo maako jepe krumba jepe krum kwa wasen sebi doma
omo nyina san ho ba ti obi aba me de nsa akeka ne da David nti so obeka so mo do mo wasante nti dien na asie sebio papa no o ya sombie hino ana on hye kutu pam so obi nko tre ne nsa nto ne nsa mo obi da sikawura a oti sika so onye bi da okay na sebi wonni hwe nti si epai bibia ukobisa ne bo se yese na kuremu ahwe a on se sika ni on se ade ase etekwe bi sika esimpo abeje ana nti wo na wo ton ade na abese se on fa bi nka ho ade na wo ton na ase ne bo oden no sika ni di ade ano a ode ne sika hye ne botom ne di ano sa na mo hia ni di obeti o ade de ne bo oden wo nti so sika hye ne botom ke bi na anadom ahene ni suma ahene ye ne bi na ano mo ye no etinye huma wo omumra da bi omumra na omuhu sebe papa no adabia omodo omano kaseti ano nana yanhwe sampade yi omohwe se omoka contempt hearing ba so na ano da itwa to na yira tnase nanka also omoba na sa modua ebese court no se usuro so oba ahwe na bibo ne aye nti yemfamfiri yira ekuru no ahodo so hye sante bono ne hafo no na nke yemfa nko be foforo ma no court so se da bi de tene se me na me ni wanya asem na masama o tu nkyem ba bia yo se mesama o na se bi nyo no na asama ne hu to ono pa ono so nsama na ba bia opese okom ye di asem no onka yonka ne ni hu asem na se odi contempt na achi wo contempt so ontimi nkyem ba bia se court di asem ti hodi kura de na me che se nsem ni bi won ne ba se bu ya badwemba na odi asem tu nsane ani hu se asem ani pa iken emu oha ayen kontonkra ne semu asabi eni ani ni to na asem we so nya asem wo se yatwe ne sane abasa nyansa sem bia ni na Ghana mra ne da wo no eno da nchen na ewo asante mu amamre ne amane nti we nya sabio da bia bi ne ya chew na aso kwa akosan ho sante yifi na ase wo de oba ye bebo we ye court asem court no so de sabio se wo hwe ebo ne hafomantem no mu a sabia bono region ene sabia hafo region court kase a ye betimi di akọ at the northern sector eye Kumasi high court ena sabio ye mampanyi dada so si appeal court ti se betra sa court no mienu age se ko supreme na ntimi mfa sabia asem a eye kase se emeka nkire se be court se the high court no o fa firo no di akosunyan e be possible David asem ni bo na da mo nsuya de nti mo bo adam nana yero kasim bi na no se mo aban na aba ye hwe bono regional minister na kwan ode nana no ma wasante bi fa so osoro ho no mo a nano omampanyin so kọ ho a o se won ka hensem ne ne nana ye be ye ne dai ne ate ne se de yero ka se ebre ni nkaso no empanyin se ewo bi na akowie bi na se bi ahoma be kosoro a ofadua so enti sante na asema waka no se yewura no ne nsem bi wonu ma ya na honhom asem ti se koba se ubetese tese mu a na wa akora wunim dia wo ye wunim dia wo ka ti bre ni nkaso ne se ye mfie na mo ebeso makasa awie ebra ye ni nkaso no ye mfie na ne mfie na no so no se di tie bia ebeso nana odaroma ye wie no ye record Tiger na fo achi akobobo enche bia na odru Canada dia na wo kadia fa ye wachi tayo de kobo Ghana ho ban ni Ghana na wo mu ehia ne se minnim se Ghana bia be mantam sabi asante ho no obia ni ho no mu a owa akoma pa esene yewura kotoko hene okay me kan se kire se ye mampanyi dada JJ Rollins okay boy ye mampanyi dada sabi sante no obo na baso ye mampanyi dada His Excellency Ajekum Kofo obo ye mampanyi ni yewura sante na baso John Mills ekabi ye current president ono so abo abaso ti se sabi ye koya de bi ne fa oman bi Ghana ho na sabi sante hene kotoko hene kwa akota akira wo de ahonhom aduasan so no de kikire asante man no na kwa akota oman Ghana echi
na sɛbi nso kwaafo bi so te media no so keka nsɛm hunu a sɛbi ɔmogya nyansasɛm keka nkwasi asɛm sɛ na saa na Asante wɔnyɛ footballer wo Dabi. Asante no wɔyɛ wiase nyinaa hene ɛna sɛbi yɛbobɔ ahemfo din wɔ wiase no Asante ne din wɔ mu Na ohene wɔ hɔ. enti no wɔn mo nsɛnsɛm no deɛ yɛdi akyire akeka bi a yɛbɛka deɛ ɛnyɛ asen deɛ wɔn aka no tie deɛ mpaebɔ na Asante wɔde kɔtae sɛbi ne mma ne ne nana no mu akyi ɛyɛ ɔman no a Asante hene ne dia no kɔbɔ nti do nti yɛhwɛ mpaebɔ ne sɛ deɛ ɔman bi ɛfɛ ne Ghana ɛkɔɛ ne Nyankopɔn mo ama ne nyɛ yie na yɛyie a na ayɛ ama sɛbi ɔman no ɛne abibiman bi sɛ ɛba bɔɔl bɔ sɛm deɛ a bia nim sɛ bɔɔl sɛm deɛ Ghana ɛkɔ yɛ nim na no kuredie ni hɔ no ne nti ɛma yɛnhu yɛ nim yie nyame mo ama ne nyɛ yie emme na sankareman hene Chiame ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmɔ na wodi ne bio medi de Nana Danso Abiam Kwaku a wɔdi kan Nana Danso mene sɛbi Asante hene ne wɔfa sankareman hene Chiame hene sa abusua na yɛde mo esi anom ti yɛhyɛ aseɛ di yɛbɛkɔ so a na nsɛm a ɛkyerɛ adwene no yɛde aba yɛwura anim na waboaboa yɛn ifi ne kɔ bia na yɛbɛbɛ yɛn na yɛ ntintia ɛwɔ ne nan so na kyɛ sɛ deɛ ɛkyerɛ adwene ne bɔ adwene ntiaseɛ so no deɛ wahu na wonte aseɛ ne watete so na wohu bi dam ɛba ne hɔ a yɛn nsa betumi aka nti na yɛde ha deɛ no esi ha ya medin deɛ ate sɛm hene kokoro Masa TV so ni mene me ankasa me producer number 1 Billy Black and the baye ɛma momo ɛne hwɛ a ɛnya ado makra mo